wa chenchina srena no wa mrani trim. Kaso ni panye ntuno ni basrono. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, say no ni pani ayo. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, a job of one. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, abwa wa waka onyosa. Fire boy, abwa se waka onyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, abwa wa waka onyosa. Fire boy, abwa se waka onyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, ene jabo funi aye. Jabo fo sene timo sunipa. Fire boy, Jabo fo ankai debie. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy. Anano, anayekasa. Enra. Yo hwa na machi. Obofo no. Obai. Obai na simtia ne se ade na ye pe no. Ne dia sa ohene wa yare no. Motiatimi no. Ono obetumi akofa biaba. Obetumi akowuram. Akofa bidiaba. Okaya na mse ene se asempa. Efise. Yo. Akura ne nkwa ne yepe. Yo. Itobeka kire me ana mse dabi. Yo. Me mpanimfo ho mefrɛ won. Yo. Am dia to anim. Yo. Enti me frɛ mo a. Na dia da hono. Nana. Yedi le kamenko a kamache de ensese amaleko amachi wo krum ya ni hu hia papa reso obi ba ya obeso hwe no kra fim na amachi on so kro yi fa ene amachi ono no mayen nam no mayen bibia na eja na amalako no chi no so ko na se ono so fim a na fe hwan bio bide ke betimi a ne bia na obo hene we dia ne ho beto no ne ya de piepie mama ni nyina ne bayifo mama dika ye piepie mama ni nyina de wonko ne so nyina ko no ho nko kamu ana so ko firimu a na ho hene wa ho to na fe mama wo he ye kokko a mama no wo he timi de nana e betimi dia amache die ye nyina firimu ye nya amache firimu ponche mi fa moje timi bia ma wadaro mawo na chabe nia benkumu kan min kasam ne nya adwen na so aka oh me kasam asema me katie mi ye na sabe ukona oyonko abodwo se ahia na wasenso de asiu de e betima to obia amacha asema obeka ye no se ontimi asan ko meka to ontimi ko omeka media me didi se onim de ntia o kasa asem nti wo gina kasa na okona je wo kan nyina nya dia me eye na sisi ye kan se wo hene wa ni ho a e de na obeye oniwa ai no o racha se oniwa o men kas bi wo twa no si boni o benku me se oni ho a e de na obeye okwai asam sebe ohine wa da hono na sa wo se amache ye mane nkwa sabi amache bi gidi se na onim nya woka a woka se ye mane nkwa sabi nam kakra na wo ba wi nti no ohine wa ongu dabi amache o de namra onyu bi ya hunye bi ne na sabi nka se menwi bi na fe o kro no ko wa o anya o benya na mo dia ye ko twa utwa bi ye ko se na wo sinim na nanum ye de bo abodi anka wonte enti amache betimi amache kwa amache okono ofirimu a enam kakra wo ba wi nti e ba ya na wo no yire no mo ofum no wadar ma mesrew ye makwan na amache emfa wo se anyo wo amache lonko ne manenko
Nana Cham. With them is like a sack. Or therefore, maybe I'm commanding in a Matthew. Now, I'm matching why not me say, Saku, Bayra, Abrewado. I'm matching a minute to us and would you. When you were near you, and in Cantena, or Cotta baby on Besna, or Momoto, no. Where you whom near man? A motianya, a crantier. A motia tim done from a motia, what done near my baby. Where whom some? Now, a match is a more candidate. And who must be named say a banaso. Or therefore, with the hodie may make us a baboa number. What therefore, it's like a sacata. You never see Sabia son Sabia Yadum, and they say, Obama won't seem soon and son of Ham. How much in one say, Ubetimiaco? Now, a machino Sanya was Yanya Kuku drew above him. Aba cast will be me a farm to me aban, and will be me. She said, a higher young conco. A higher no walk on women or be the one who buy, and Yama will into him. Jawa the one who buy. Intimidate me with Gidi while we shall our much was said. Set ye biara. O Congrama will be me the motia to me naba. What away, what a moacasa. A minty will be me at Moti and Socasa. When Impania were Befaswa, will be me a young quina. Now, if you win your motor, you be diapa. Nana, want me to 2 and a man from a penny. Me jaw and popo tessa winning and Cassam go from motor, Trimiaba, or went me farmer. Abusia, come on to me. Near my machinko, the baby public me a free moaba. Sir, Yassi, Diane Piana Watum. When young can't tell you, Luna, and I want a move. So what baby no you best no kuna was it just all your way before. Who many am I some near can hano? Why you before? What do you want to buy? Jane. Nanso moti anaja some ya machi. Yeah, pass some puma sibra, ya mumma, and you may be here and firm. Oh, ya machi. Ah, Okota baby na krantie didi na uti ni chokuna. And then I just say, what wabbing. Hey, a moti and one some near can. Whatever, Adaloma. It's my wind chair, and say, and I'm not who could drink tea or wait me a call. The Minaba. I just open or can't. That's all bullshit. Huh? Nako, Nanako, Mr. Ako, Mr. Assembly Dahono, they are some Cassia, Matre Madrin, Jasia Chenadrin, Ubia Chenadrin, Uma into therefore, and I mean, say, Media, yeah. Nana, Therefore, Casso, made the Munina see my pinch. As me be told you, be actually. I said, dear, and a yepe. Said ye be a bit to me, and dear sour in a wire. Yes, Name qua and then I hold in the yepe. And to the moment in fancy here. Oh, my drink, I'm watching. Name mum. I'm trying my comfort. Oh, Casso. He be a non bit my potato cream. I'm a quantity be. I beat him the mino. Intimate mercy. Some flame was mobile. And more drink that. More dear mammy. Madame was. Abrafi. Eliasem. William. Any Danny was one. William Nana, ya. Transfer me and come baby. Why? Make your drubia brown was a CCR.
Abrafi. Abrama. Adi asem. Sisi mi again. Papa way. Pedro. Abrafi you ya net. Papa. Ya dia ba ko pe no. Kure. Woni mu akure enyama. Sanse wo o ma edoma ensa koya no. Na dia wo kan die. O kono ama. O akure. Dinu hu bio. Asa no tu anamo. Ani die kwa so. Achame. Me so hen makasa kakra. Na amache brempon asuna ba. Sabi obinya ekire okonfo bantwa ho. Nia wo kan wugidi. Abushia. Wugidi ba. Anachi ame. Mestre na nana me bise jamachi asem. Se onu anim se ni apoye mutie. Onhwe ne wankofa asem bia meto yeso. Ojini hudi. Abayma. Odama. Mejidi pa. Na masimbo entiam gya mfia. Ewu se etotu de. Obi ni ho wono se. Ebo kum de. Na nanom de ache okwa. Na nsoso. Ni abayi a ye kan se sabwe timi de. Na machi ebe ya adwene hu biem. Ya adwene hu biem. Ne papa mu ne ye pede na nso. Woji wo di pa so obetimi de aba. Amachi me ka nanko a ke bi se bisa we ka we betimi ni ade je wa hwan Adamachi. So therefore oba hema ni panifo se no. Muso obi num aduro ma yaafo obetimi. Yo. Na chamo. Ti want to dance bre. No ba hema ni panifo twa ahia. Therefore, sabi onya bofra. Na kunya teso no. Enya kunya kotwa. Akunya asunsun wom. Ananom di ho fisane. Di ho se da bia. Meti menyi da sebele ni. Ame ya dia mintimi. Esanse. Minim dia bigina so. Na minim ni ehu. Emna no maso ade ate. Da sebele. Sabi. Wonya hene kotwa. Nani modu. Ya manani emetwanto. Menya bema sabio. Me yehu fo. Bema nsiso ansa no ha. Na mpanimfo se. Ni fere ka to boa. Na esi biso. Na madama. Mi na maka to se. Eye mo tatri nwi na mo pe no. Mi amache. Menya dia ba mena busumpo. Se mo hia dodo se dai. Menya. Kwa bia mafaso ma da se beba no. Oto no. Mefaso. Se the cray bekan obi. Na mekan se na mwie. Kana mtam gasia. Kana kunya tuntum. Kan wabuso to honya sha. Kana ukwada se. Me. Simanya mota tunyina fama. Bili bitire to. Medem kwa ema boso. Ye fanya ni yepe.
Somebody true. Therefore, so be mamma crying. Oh, wow. A year or any wiry. Hi, baby. Poku here say or quack Pedro up here. Poku quiet one. Cecilia so Amachi sa or co a pokisima co Pedro. Or corner one ma. Abudina kekawo wakunyu baby obi kura beka se wo hyeda na wo suma suma ama akrofo kopo kese mum kwa mumma o de ye onyankoma de mempesa de mu udin ho yen hwe konfu panyin so so ohia wotia etimi ina da ne kakra bi kura na nkoye motia trini na yasesa no ne bibi otumi aye bibi afa kwale yare misro Mia much me kind. Dear, Hammy. Sing a book as well, Quaba, went to me. What son of a froco? On also a ma. They walk on. A mouth for Becca's and Medellin young command. Now, so will be able for the Ibibia, what a quaim. One minimum a pom, a beer. A beer. Bow Becca's will be to me. I could pay a draban, not a nice baby. Yes, Sabi. As in the friend is over to Babawa. And a nice baby. To the Yaman quay. Now one also uncle. He be anana mama daroma. Nya ye peno. Ye nyapu masibre. Ama krano, ama toaba. The old candy and canoa na so the man quay. Now uncle. Mate. As I will now hear a busianity. Oh, to the old canoe any room. Yes, then also be here. Amonima. The person who busa ubano mama say. A dear moja no nura ne tunu. Ah. Asamoah. Me musa me banama wo say dear moja no ne tunu. Anana wo so adu say su busa ya be ma wo fia yi. Enti wa yi wanim ne kokko busa wasem. What has man busa wo no? Papa. Me see dear moja no ne tu nura no. Papa, me. Mia. Me edi moja no na etu aseme me koka sese a na me nsa di sunti na me se me musa edi moja no na etu mami me David moja bi antu mi o moja bi antu mi da biara da mami na se wa kire me se ne oba se ukwa afikyire a se ne obetimi asisi ohun afa na nyina no ma hunu ye Mami, moja ntumi da biara da. David. Abuna brefi. Mami. Wanu nyina na ya hoye yo. Mami, enokura na me ka kire wo. Wọ́n sọ de wanu so etwa konko no. David. Na se na akomoboa. Nyakomoa. O so makoma na ahwe ana asesai. Mami. Nyako hu se moja tu. A woni namba ho. Nyako na be ka kire mo. Ono nyako no. Mo bisa ne yie se na owo fie ha. Mo pie ye no na nyako hwe mu. Wamba fie. Aduane na me fufu na me wo. Me na me tena se na me ye bibia ko nso be gu we nu. Be gu kukuo nu. Nyako amba fie kwapem se mo bedru ye na nyako so bedru ye no mam. Ti u pese o chem se wo ko na odi a wo kanra. Papa. Nyako
antena fie ha obedru fie no anche na mo so mo bae edi anaduma na sem mo ya mama akoye besepa ne nikoni na ha hayo na me so mekire mo se metase ne banyansafo mumienu wate yo me de mitirimu ya me na mira wo de ko akoma to yam menim kwa me de ombefa so mame enokra hwe me hu dindin de hwe mame hwe mo je tunu asanka mo behu hwe ablafi mame wodu koko panchi bi mame na manum nyehwa na de wo se won ka no kra ye wa ha ye bete asamwa dabi na me yedai koko panchi wo bra ne ye mo ne bede na wo se won ka no kra me yedai nya nchi wie na wo kwa ko pa bre me ano da ho ase kansam oh Onde apanyini akwa Yenia. Mama, me bam pension man. Why? Oye. You with it? Pension de bueni. Abako. Nantisi. Amachi. Ebia sna ye wona ewa. Say e konfanti. Hodam na. Obia odwen no. Le yazi bia. Obotu wow ame na woman. Abu Freya oyelia es de helkape emotia netriwe. Me pedem bi so de wanka say itana. How do you find it too? Emotia netriwe say I find why I'm sure masa as me bezisi ala akafa asitita about yedo onye penyini ya na bribia ese obane bekasa ya meni baabi akọ igbo amakwa aba boso a emenko baabi anya sampa kamitin trasi ni nko sanse wakasa bia wakasa na ema mereko ema ne masei na kwadu amati wo de me pacho amanusi asam na home kuma yace no woni tua wakase wuche de kuma na beka je nipa na ika je manfo ka woni panyi unko ni muda fisa braba ye bono ye mama obi wo braka sande wanga swabo tumi ene de wakotu ade aba mina metemo ana ya boda wuro se wa binye moja tinwi de aba ndase breba no no boton wo bi de kako wa wu maritia se wo ni dinku na medinku abushia me fimu no nko no so abushia fimu nko baby bi fa hu yero me fa nkonko tie ansan ni fani so batambo da bon na nasi bibi so akukudu ekura me amachi me konya ma anadi da so me pa me ba asa me kam kasa nyina awie so kasa amere ko timi fifie amachi nadi da so no mi ansa na me na me ba apo kese na me ba me sro we sanse boni ni mitirim timi na manwusa me mu no metima ko famo tatu nyi dia ba timi di Amachi Mrs. Yam I me no how pa we are say Mempeda mushroom fanti ya faja padi adasbe kan fantonchen dasbe baba ya no ne nkwa hia sebitim foji aji ne nkwa ema osia
Ne munyam be kam kodwe. Ono so na aya Sika de. de ya be tui. Ya be jawa ko. Nipa kwa ehia. Junior na utena mpo. Na nam so anwino. Anu ntina me se. Miss what? Maybe so. Asa mukoro. Mbetian niti hwino. Mbetian be yina na da besia. Obi apanyini. Konfona nkyere so ba na bemba. Oda se moti atrimi. Fise dua. Wofo na wusi wasi. Wotehwe wasi. Itemesew sasem weni jama me. Samako na meba. Samako na mema. Mi na mesemeko. Amachi. Fodia, oni afanyi mesew. Amachi. Baba, pedani bi neti na honto. Mempadi a meko mebeko. Meba, mempadi a meko ya nipa na beka ho. Ana enye yo, obetima wo mempe. Mate, odia. Na mol be pacha wo. Mol yeso. Sole nyendidi. Na re neko kasa tentene mwa. Sole. Mamuso. Enfante wana akwatra ya na no. Ana makukudu wanya bida. Kawo sa asantima mu hanuma me kamesenai. Usu bida. Odia eye me se wadama me se. Odia obedi eye nko uni so. Onia ekwa ni wani. Abezibana. Akole. Why? What did you have to do? To go further, let one minzy be that. Oh, have a day. Minzy be that. On catso, me petso. Now, as I'm not crying to 7. And a woman also, yana and says. Na, if we are saying, can you cheer? Was your agree, Ed? Aye, or him why I did. Nipa ba ko di kan ya hwere no ya me fa ne kra ye de yensi sese amachi a krom ha o mayen ya num toso ya boka sem o ba hima ye hwa ma amachi so akọ na okọ no ame anu na nchen na dia me nti ase nyina ne se Oman konfo ena de saase mu yibeto ahemfia e ye wona therefore no man konfo 20 min entu anamo enkote emoti atrimi ma woni mi ya wachiri obi anani ni ho ka so beto boa ba ope na ne na si so oyi ne anu atam wotie ba bia woni ye free ba wo de bow mu aprawo enso oni ani media de konfo ba no twene pampampa na ho hia no bia bi otomfo ba so ne hia de te betimi a media ma ma chensan so be di fufuo enam nka ho ya so be sisi akwam be nyina che ade asem na wo ken sa wo se oman konfo onu no nsinwira mu enkope nwoti atiri nwimra akwala yare yi wa wani tuabo a wabɔ ne homoden ahaban na okoteba akwankyere na aba se onkope nwoti atiri da de no onkotema sa yade a obetimi a ankono kofa bai nti asama wo kana me ne wonya adwene ko na ma wada mo bi ko bodua we nsuma yemu asem yese ye pekura suma ya cheche na yenko busa eno ko busa cheche eno wa kiro suma yen kura ye mfa nko ye adwuma sa ene ni moti atiri na ya ka sa jenkwa no nkwaje a sen continue wura na so ntwa adwe sabi comfort no wasafo sa no wa yale na sebo na ye no ho kwesa na ntatwene ubom a wa mbom a uni ewu kontri modern samwe manta mo ho me no ya mo mie kwem o ma no si amani ani nukura na adi o ma no si e do kira musuo na yi musuo ye beto nananum do kira musuo wa na yi musuo o ma no asi akwamu me no ya adwen say amachi no entina me ka say kwasha na tatwene no
say one kwa hene wa na no manya bo firi ensa e no no so ko ne etira nya esusu a no so kontiri na mama no sia kontiri asembi o wa asembi o wa wo sa ye ensa nhia wo tie ohene wo ya ba ko opoku okọ wa ama amachi a oma ye te de ekọ no ama ohene wa ba ko nti o masen na anka bosi akon podi ni tibesi wa aginchirima ebekura pepese mbinti no ama tafrani bia be fa konwen ho ana no motwe ohene wa aso neni eja no kwa nya sasa dro ni esi dware ni esasa ye ne se esasa ye sungu nananom so na omuji akwala yi maye na omuntai amachi echi no nkomra sumdwe mu na ja ni awote wokeka no oba kwa na wa ama entrese ono so kwa oma owo gidie wonimu enti no so ono obekọ no de mu atiatire wen naba enti yantai na chi oma konfu ankasa ntimi nko senko no abetimi akwa nka o meka nkra fisa akwala yare wa ye bia nana hima mikra obudu akwa mu sempane se abi okubehwe ne hosu yi a ne di nkosi bo hye se sapepepe nanso yemfu enan enche nana hene empabo mkasa media makawi o se mpintin kwa odefo wo tie tabiribia aba odefo yi binu mieru nyina so yentumi na da de me na mache de mimi wonu mugidie obema kokoduru a wọ́n sì ń so mọ́ nsán wà ha wọ́n sọ kò pé wòye àbá ẹ̀yẹ́ náà di kìtù ẹ̀ bí wọ́n kọ́ kàṣẹ́ àṣánà sẹ́bíṣẹ́ bòbí sọ ọbẹ̀ tó bu abọ́ wọn nani nẹ́ẹ̀sì bíi bí so ìtàbá kyẹ́ ni mìdíẹ̀ ntí à wọ́n kásá ẹ̀tì díẹ̀ wọ́n kéka fáyé díẹ̀ n'ẹ̀kyẹ́ sẹ́ ẹ̀dá àmàkyẹ́ máa wò tiẹ̀ ntí náà mpẹ́ sọ ọkọ̀ sẹ́ ni ẹ̀nyina ẹ̀tì bẹ́ẹ̀ apangoma sọ àfẹ́ ma sọ ẹ̀nyẹ́ mẹ́nu mu dé ntí ni yíyẹ ntí à nkwa mi ehwam ana meboa mame siw bibi na wo kontre nkwa emu nye hwam nkwa ne nkwa na ntí nanso tie akwamu enya duane didu a wosoro nya di che wo dwanti na woso sene no wanye mi krabia ne amamene mu nsam enti aja machi de se wono woso obekọ na wakofa motie aya na de kitu abi akwa yo faso din nam kora be enti fa wona hye odefo nso mpa bom kakra na wo ya re no bewu a ni so bewu nka so be nyankwa kontre yakwa senke kobum bobu se bdenti a bonkum waama ne ko to dwekro ya na de biem na we ya bia na so ayare man asem no wa hinti na wonsia chesa ne bofu mu a anya asem ahi ne de woso no koko wonde bre bia da bio asem we hu hinti na ono waama ha no oba hima chesa asem we hu hinti na waama ne bofu ne nananom ko bo musuo no shabusu sam ne aniwu sam omode abre kroi yan yabufu no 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 ni buafu enu nti o ma ha ujira hotai na chi se enu nti na wa ma ha tesa nyanya tede de ne fa ba mo no koto de no kon bankum kura de ensesenka ye kana sam kura wa yimfia onu musu dia na nananom ko yeye yesi de nkanya so ne betwa wo ka sasa ye de na fonya kura firi ne buofo ne bumfu na ye yi fia nya na sam na nya na sam enu kura de wo ya ma me nya na sam no me de nya na sam no obenyina che me de pa se ofu amasam no so se ne amache tie ni eja amache amenako na se na mukom de bikum ya kurum a na benkum ewi ase wo me de se e ka asem wa hemfie hwa ya me no me tema so pa o na de odefo kikan ofisi nya busirem ka bi se amache ba ne hwa enimere no ebe ka che so obekọ akofa motieti etiri nwina ba me de me dwene se amache tututu etu owura mu nti no ana odefo epese woko bia na watuma akoya yi na enye yi pe enama ya wi nyina se amache nya fi kurom ase pe etu atwa ye be da nya sa akoya no no chance moti akran so na amache otumoti etu amache otumoti etu and say afi na okowura m dokotumoti aka che se tra ho na me metwa tiri nyi ne moti aso na de man na sem say na mo keka kire ye jo baba akupe ye pia me ni nyina kowura m na kowu na kun bi si kure mai be de bonkum me da sem bi ba ne mo me ka kire waso anya wa no timanyi wanyi ebetimia
yɛnkɔ amakye ɛyere hɔ dabi yɛnkɔ mba amakye na maneɛ amakye kɔba na mene ɔba bɛte yɛto yɛka kyerɛ ne yere sɛ ɛwura mu no a ɔdɛɛfoɔ pɛ sɛ amakye kɔ no ɔsom no fidie ɛyɛ fidie ɔkɔ a wobɛwu wɔwu pɛ ɔma nyinaa bɛwu ɛfiri sɛ obi aba ho abɛwu obi nso aba abɛwu yɛnkeka no bebree obi abɛwu obi nso abɛwu obi abɛwu nti amakye na ɔtɔ pɛ sɛ wɔhɛ ɔkɔ a wɔmma bio ɔbaa no yɛmbɛhye no ɛno ana ɔde aba no sɛ apɔkɛseɛ ɛno ano no ɔbaa no ɛmbɛ kwan ma amakye nkɔ da sɛ mekunkɔ no nkɔwu na bɛrɛ no adidi ahwɛ no ma yɛmfa apɔ wei nkɔto ɔbaa no tirim ɛnya to ne tirim wie na amakye bɛfie a wohu sɛ yɛfa adwen wɔ somiɛ so ɔne ne da hɔ no na ɔde apɔ wei abɔ no ɔde bɔ no a ɔbaa ne kasa nyina ne wɔsu wokunu kɔwu ɛ sɛ woamma ne su ama ɔkɔ a ɔbɛwu yɛnkɔ hunahuna no yɛnkɔ adeɛ a wɔde baa yɛ deɛ ɛyɛ yɛbɛ Amake. No. Nande. Yini di eh. Aye dai. Akwai aduane wo to di. Yenya ye di. Modi ni ya. Enti am di aba. Modi di mami. No. Isi na maya mami mani so papa. Timbaje na mudi ya mani aji. Na mudi. Na maya mami. Na demasi. Bedemasi o. Mo yi me afi bia boni eni masi ma pomo dwa tirana mesle moni di mudi ne hia papi ama bidem dufi a opim fufu opim fufu papi bidem asa bidem nana no madama bidem meni nsam sɛ mo ni de kasa ayo mudi fi betenti a mehia e papa ya moya mama penye die obi matemante me nya akura menye fi e ko fi o de watch na fi me hia mo mutini mo we o se fi fi die so ade won kam ana ya madam fu ne mi ya pen ya ma ho ewo ja ta ya ofan ona titi ya ofa na pomu te sei na se unyina e be se ye lepa misa mfitu yensa ofa ofa de wabo amachi no ofa ka kire me se eye me nue wanyachu na akana ma akani tirimi entinya dia ni tirimi ebetime abonchire wada ofa kafro tweno na basi ya tucha na saba ho tucha ebe saba bebre ofe on ele sampele ofe on ele fepa ele sampele uyinu na utanu na ba bebre sapele bajo na madama betime twa bia ya akore ucha ya wo fa bu eye pa amache nana hwewa why busa o da bisa na mete ade fie nya na fie ala bebe yawo dabi ena bibia iba na yawo wo de ka kire mi hu se nyame ni wono amana mo sana mi asemo ya wakala nyame ni wono ma mo na mo asemo ya wakala betla sa asem yeso dia buo akon ya sambia so Jimama Usadio yo Ukamu yo Ubonipo
ni pefe yamu isi yede kwaso nanamo edamasio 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 nanam wani jem mimura hoda nam ne ma mamu nti timi damas ene nanam lokofi minyamas yangoja O papa we. Papa ko so mbai. O ma mi so e. Oni bi nyan mo tukan. Oh, ene sin so enti yen kwadam na mo kwada ka. O kwai. Na ba wo nsuo to kama na wa mamba bi ada. She me papa ba tuwa oni de be yo. Oh, so ba nsuo ni nti na wa mamba bi. Enkolon papa de mi papa ba ga bu. Oh, na de na yeso bi ani fie na ya nsuo to amaba wo nchen o de mbakwa dem o de mi gire nsuo. She me papa ba ga bu. Oh, to no kran. Yo, oba ba nche. Papa. Ada wo yema so sa. Papa me yama shemu. Wini we. Sufa. Okoro mbai. Okoro mbai. Anamo. Aja. Pacho asembe. Aja, nka me baba beje enam. Na oba beje nama. Akwa achiri fi ha. Abeja danche mu she no. Eti ati na bati. Nsuo ni to na ma beje na hanum na mebusa na se wo nam wo fi a. Yo mo nama. Eme na odi ba ewe. Na me behwe se ne be ya so wo nam na ma fa. Wa ti nya adwuma no bua. Tete suba se tira ma wale. Ana ko na yaga. Ana sabe ngofo yire, ngofo ma. Oh, eja ndru sa. Tie na se wudi gba do so ne ka chew. Se di bo di mo a etotuma. Dabi awon sabe bebe. Ana ngofo ka. Na me posa pa me do. Na fit na se wudi me sam ntro. Me che ko. Eja uni se. Efita. Mami afia ba ayi ase. Oboto nkwasia nwe wasia. Obi bawu na bushosha woti wa nkwasia wo. Outside from in person got me too. Eja okuta no ma ya menye. Fe ko kan. Kwa. Akwa boni. Wo futa de twene. Wo chimbo ba hi. Fe ko kan, fe ko. Eja. Fe ko. Kronfo. Abromodo. Asemi abromodo. Oyirpa. Aja. Me from ma. Tete aba. Asama kan promodo. Menyum nwe ya akasa. De. Emotia nitrihwi. Emotia nitrihwi ze. Oye de wonya. How na nini shedem. Makam asem ninara mumi ase onfa nitrenchi kebi mam okunu me hu atuma men kan kire bebe kebi mam ni motia trimi de motia no akwa wo ko hu ne no anya ni trimi maka bia kire no se mesre no umpedi na ni hwe soro ne sa asem na woka no wonya aka hwe me ne ngolai
So ko ja ya wa na hwe asami oburu mu do na me ne ngore masami oburu ko ja me ne ngore ye be dai asami oburu mu do aduane nami mi timi nkofa ene aduane wadawro ma na aduane be bu fie onu ko no ama me ne ngore be asami oburu mu do ko no ama me dai asami oburu mu do asami oburu mu do asami oburu mu do Konya Oni me hokani adwa Ameka sam kirem Abambuo Amwonipa Swana kokodua Utimi nkonko ani Me penipa na oba na nua Wuni otu na ma babua wonta na chi Eso na me abambuo de Sabi, papa ho. Mi ti abo mo brebo. Bibia me hwe nkanko. Eni mpega. Aw ma sitrim. Me no tsaye. Enya ko dua me wa, me sidai. Aja bofo. Na me wura nwama. Ahoma che. Na di da suom. Na me ne moa esia kan wo mi no. Me ne wa sa ne sia kan. Me ne mo kase esia kan. Fumi na ho minya mempaba bukoba fie de number koba fie de number enya biti enya biton enya bi sesi fie sabi ono ti fasa mpakodo bia no ti fasa mpakodo wona dawo na wo sokuro no ma wonpe adidi dai accident di preko me ka che mo na dai samme amache Munim suba metie. Na munim ni pa me yo. Obi tim so pa ko pe, kasa me du hene. Na pampa bi hene da bida. Dis o body no amana mnaso. Asana akonya ba. Mene siso. Mena me se. Mo ja tini no. Ada sibepe. Amande baba. Anya nkwanenti no. Me nya mo tati dia ba. Mo ya dai me se. Makasa me kono obi na timi twem nsan se manya sida asebie be kan nkunya kana bosom na me kana nanom nkunya kana nanom ukuda ka kuma bosom ya se asame amache sama nkwa ankunya motati nyama nanom nkume Omunkome. Oh, aduna ukana mi. Asami oburu Ana tempo. Asami oburu Na baba yana o yana no. Nimpa. Ehia me. Enu ntse me kompo. Na no mbeka mo. Saje pa mo de man na dapa ntim. Samja bo fa na nkwa. Eya wona na no manim. Basima nim nyam. Na sa no nyam sa ra se nya ba so a. Opija me din. Aba kunya ama me no. As if funny na be what the for. And remember Kaye. Na bonnet nipa fancy da. Timedia. Some mokasa. Some ocean. Some may. Some may. Some of our don't want it. So I will never go for Corintino. You over how? Moya day. Me. Mako Fise. Beman sis was on my hand. And says to say. Na bakumanim me fa sima ha bakumachi na no nkan medasi na no nkan no mfa umro na no nkan no mfa umbra munu ya ba ku pe na no mfa umro ajantu fo ni to na no nkan ni benti na no nkan mfa umbro adwa tina na baba ku pei tina de wonkwa e ko twaso na me ngora nya dai enya dai abrabo e ngora bebrebe e jaw de wo munja me de wo munja wai adwa busina na bagwe na ba ku pe de se ba ku pe wo man ngora bebrebe na no kasa na no mpo ni twede mpompo se uyu bidi ya na odi yakoso adai no bidi ese na wonyo ho ne mo twemo de ho enya se do so che wo mu mbobbo eja me stre ho ma so bidi me se wo ye dai me stre ho debi ah man na kasa me kono obi ni ho
Nyakono ama bere. Wa ma me nkore bere. Aja bofo ne wa chenchina sre na no wa mra ni trim. Ka so ni pa nyentu no ni pa sro no. Fire boye, udi be yo ni pa ye no. Fire boye, se no ni pa ni ayo. Fire boye, udi be yo ni pa ye no. Fire boye, aja bofo wonwo. Fire boye, udi be yo ni pa ye no. Fire boye, abua wo wanka wonyosa. Fire boye, abua se wanka wonyosa. Fire boye, abua jataka wanyose. Fire boye, udi be yo ni pa ye no. Fire boye.